ebi amount. Oh yeah. Hey ah. Messi enketi. Enya unko na hawni abenedi atuwo. Onyamia onsakrata. Ne abai nyina ebi esi pen. Yeko nazelo. Neso rade chi won. Atrosem amiati asese. Ewrade nensa enye tiankenso oje. Na nasumsu nye dranken tiasem. Nanso menno ye bone ana ye mumuye nti. Ena ama yentem ye de ewrade ntem atwe. Ebrebia Yesu Kristo ne suafo nam. Obukoto obi anu yade. Suafo nu frase bisa Yesu. Say Yesu oyafo yi. Nipa odi abene. Odi adencheche. Na ne ho sebe etete no yi. Ne nananum bi. Ne papa numbi ne maame numbi ana sene abusua eboni binti na saa hawi atunipe ade Yesu Kristo ka kire won no emuaya odema wona be ka kire we Ewrade ka kire ne suafo ne se Dabi enya ne na nabi o aha enya ne papa bi enya ne maami bi enya ase ne abusua bi o ne mom se de be ya me nyankopon manimu nam ebe da dintra wase ji akwan ne na kwan ene ya dwene enna dwene ebi a coronavirus ya esie srebe nyankopon ni mu nyambe dedintra medical culture say o man bi owiase won so ye super powers se kasa kodia yemfa nkwa akwa omo akwadare ebi no matoto afasu akese afo ma ho so man pai no mboshe omo mamda na zu ko wiase nipa fra fasu ko maya yeso omo enkomu no ho mamika we mire bi na utu ubuom na omwa aka gubuom na ujira bontre ene ya biebie moa no ena enipa egubuom ni nyina ne se ehubu abonipa na so bible se se open na uti abedi asase ne so nepa tie bei ene yetie tie yetie anse be hohoro yensa ebresima biam no ahoro nsa wape hand sanitizer na odi afefa wonsem katawhina no ne katawano men kochie wunua fansa nkoto ne nsayem Shawdamudi Empenia kato se wiase abo akoko odantem a wonfaka Ghana for ebinum ye hwehwe animu ebinum ye mfenimu no mfenimu ne mfenimu twabo se upia bontre na akwaji wani su ko hia posifo na sojafo no mko brimwa twena abefre kofi jima nko na menko ye dai meso me ko ma sojafo nko buru me biana ya bo wa yemmo sojafo no bo sa na de aseda me nyam se nyame me do ase me jimi nti ne abo me no da bia me ta kan wa fidie so sankrofo me no mutu kwan a ye fra ba ko esan na ba ko dia yesem no ye fa zo mfiri kofi ase na eba mampon na ekwan no ewura mu kwan ye wo sabe ekwan ahodo bebre ewo wiase ye wa na mon kwan ene o kwan etretete akase fa so ye owura mu kwan
Ya wa beso kwai. Na we de na ya na mon kwai fa so kwa fom ni bi. Om kokoduru baby. Om koduru ne dua bi abu abesa e kwam. Ya ka se dua abu abesa. Tesa abu ene konkon ho. Enyanyi to fam. E de dua ne beto fam obi anim. Ne senti aisam ene esan duru ho no. Na adwe no abase. Asiem faase. Asiem kwoti fa akire. Asiem faase. Asiem kwoti fa akire. E wana esan ka kira aisam se. Minu aisam edua esen hoi. Edua bu akonkon hoi. Ye ni brebe yi atokwa mu. Ebi aye adwe se faase na yi akanyema agye nkwa free ensem. Eti mesre wa yemfa dua yachi. Aisam ka kire esan se. Se me yamadwe se me fa dua yachi ane nka bubuna me nan ne fa soja. Hwia me fedua na se esan tunufu bia ka jeze minu ayesem jayo de wiase ayesem nyew ayesem enyew ayesem enyeme masem ayesem uma uya ayesem bebre akujaw ayesem se de bibi de fedua na se ehwa de san ye na adwo so de obekwatia fedua na chi efise dua na chi de san ana ayesem bia ni ho Aisam ya na dwen se ofa duana se de duane ye ne kanyema no sabe ni tri ene namni nyina bo pete ho na akose uja fufuru ehye edua ase na nani ahahane a na eno so akoya reho se ba na sane emma ewo abadoye no ya ma menum bia omukọ afuom Yedi nkomoba Omoto mani pekupe Omusa bantie kama bi Ene dua ayi ayam no Ebra asem si ye no Esansu ye na dwo so bete wuram no atie ni nipa beka Ema no duro ma so ka se wurade Bonjour obi ba febi Ni pesi ne ma me wo no bra obreye Aboso me nkro ni munyinsen Abewu ya Sabe nyinsen bi wo age so fa kire boa na wo we Tiefo mo fa ncheme so didi afa cheme Minimo bata bi asabe obi agya na nan da ba bi na ayesa awie su no Hwa awie su no sa no ahua Hwa sa no ahua Ye hu anse hye nanu mu Ebinum timi di atakwa medai Sabe binum timi kogina ba bi obi num si grace pugu me so awomu nsam doso Awomu nsam doso no obi ba fe be we Monhwe esan ene esan ni pei Wan esan yem hye no Wan opie ba no se nano me ma me nom Kwa me esan mini o Me de hwe nka me Na ne o hye ho de ya yesem Na yesem ti no hye ho no Me de sase mo ye futu ama ye nuanu magimi fo bia Omaya sa ban se ye na wo se me na menante eja nan koso se bi fisu de ba kosi enkosi koda enkoda kotanso aso bo wa jano ma ko to bre jaduma no ma hye mo ye munipa mo mo sankra nene mo ye mo ho sabi abo bi e friend kotoku sa mobe sabe jimi sam ko no mo asem be jimi me bom paye ne ene mo hya soja fo nsa se ba bia soja fo be hya mu bia omomfo mo nan no mo nsa wo mo mmiri mu ntiatia mo pa na nya fefefe na no be hye nyankopan mu nyam esense soja fo ne aposifo be hya o be ja o se ko so wan hye o dem mo pa ewiase tu yiribi no amfa o fa yiraba ya ma mi bi ewo adeja baby a me papa kwa mfori hye busu apani wo no ya to so amedwom wo se chinchina nchi ya to so amedwom kura ona na so odden obekọ no akodi dwa okoduru na soja fonse o pede wa ha so ma we kan bedi jo
Era so udwa ne yedisi won ya hyehye ne manso tamko. Manom tam ne manom de yire maami. Sabe so ya stop cars nyina. Ne ma ne yire maami sa beduru makuru. Ansa na wo to ne manso de akọ vie. Okoduru ya bola ne de aso ano. Ni password ding. Ni pe hia so twe. Enti se mampani si daboko na so naboko a. Obe se mikro ma bantie bi asabi obodam. Wo brana se mra. No pamma. No pabo. No twesekai. Ene ye chekere no to ho. Ekwa wi ase ba bi ye chekere to ekwa no ahwe ho se ne akrante abewe FM no. De bi se ase kwaku na de wo FM. Wo se hwe FM o mawie no. Mo ankasa munimu a. Nyansa su amanyanya agro. Nipa aboda wo se sa fe ni ma wo se wi ase se kikiri. Onua ne tra hokom. Minu aso an tra hokom na ye wadwen so obepia. Pompa isa soja fo ni hia wo. No mo pa. Ne ti amenkasa se memma wo nko a umpie na nkofa yare mesa wo fiefo nyina. E ma no koya asem emenipa. Ene afutuo. Am de bremo no. Aha enam de besi. Na me bonnum sima bi se na me ye da no. Na ye de nya ka to am so. Enum na me bebo no fa pompa e fawura empaye mu. Na ti nyum no mu nsempo abetum de abompa e. Attack Trading Enterprise. E wa Santeman Pon. Wane Frank ne adwumayefo. Omo biatum de dende anya agro. Omo nyina etie futu ene asem a medema mu. Yankọ de yankọ bompa isima ne fa wiase nsem emremu. Jesus Yana what to me na to Jesus Yana what to me na to Yana what to me Apara Jesus Okui Yawoku Bedi okunya mi Kedi aboye Yana wodi to me na yenza Jesus Okui Apara ya wodi Jesus Okui ya na wodi na yenza Kabarabasha